Cars a ɛkɔ dwaabo so no ɛyɛ from cars a ɛload wɔ Dwena ase? Difference bi anim sɛ car bi ayɛ car. Good. The only thing is sɛ dwabɔ so cars no yɛ saa ɛyɛ cars nketewa no, taxi no. Daabi, mi deɛ mi ka from Kumasi. Sprinter ɛne ho korɔ de ba no. Wɔn nyinaa nyɛ the same. Oh yeah. Dwena ase ɛsɛ nyɛ Sprinter yɛ abi ne load. Ɛɛ ɛɛ ɛɛ. Okay. Ɔyɛ. Nti Kwasi, the way a nneɛma si kɔ no, wɔn sɛ wɔn load fa nipa 22. 22. 22. Ɛna sɛ chairman so wɔn ayi seat ne baako afiri mu nti ɛna wɔn sɛ afa 22. Sɛ saa mmerɛ bi a wɔn interview no last year, saa na chairman ka dɛ. Ɛna anapɛ nso ɔse saa no. Ɛnti mi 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 firi program yi so a mi. Ɛna anapɛ nso ɔse saa no. Ɛnti mi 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 firi program yi so a mi kɔ station hɔ. Kwasi, afi yɛ ni abere o. Yɛtu mmerɛ a ne yɛakyerɛ siriku a yɛtu yɛ dɛn efiri so wɔn sɛ maka kyerɛ sɛ project na chairman mo yɛ. Ɛno ɛno nko adeɛ. Ɛyɛ project papa. Mekɔ akɔhwɛ. Tie o. Na maka mu asɛm. Project sɛ yɛ ma wo position as a leader. Na biribi ɛwɔ hɔnom na ɛyɛ tan na wohwɛ na wosiesie ne yie a. Yɛbɔ waba so. Yɛbɔ waba so. Sɛ wayɛ adeɛ. Mekae. Anamɔ a wotu yi deɛ, yɛbɛtumi de ɔhaw aba. Ɛno no ɛnyɛ bɔne nti yɛka ne saa so a, wei a yɛbɔ chairman aba so anɔpa yi, ɛyɛ dede o. Ɛduru baabi so na nkɔ yie na yɛtwe chairman adwene si so a, wɔnte aseɛ ma yɛn, because yɛpɛ sɛ yɛboa no na n'akannie na ɔredie no ɛso aba pa ma no, na yɛbɔ ne din papa a, ne samba no ɔno na ɛbɛgye nyɛ me. Aha nti ɛduru baabi a yɛka nsɛm bi a, nyɛ sɛ bi a yɛde obi etu tan kuruwa mu. Dabi, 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 far from that. But yɛyɛ Ghanafoɔ na yɛpɛ sɛ yɛyɛ citizens ne yɛnyɛ spectators ne deɛ ade no nkɔ yi a, yɛbɛtwe mpanyinfoɔ adwene asi so sɛ sei ne sei a ɛkɔ yi deɛ nkɔ yi. Kɔsi, mewɔ nneɛma bɛyɛ sɛ mmiɛnsa bi wɔ ha metwerɛɛ weekend yi, nneɛma bi a complaints ankofoɔ de maa me. Na you see, yan yɛanhwɛ yi a, Kwasi, sɛ hwehwɛ ɔso gradually ɛyɛ kɛse o. Na yɛn na yɛka yɛ ɔso no a, people think ɛyɛ bepɔ esu ase nkwa ne yɛ ɔso no. Saa na ebi mu adwene yɛ wɔn. Sɛ de nkae no nyinaa yɛ mborɔno borɔno. Eti dwena se yɛ yɛ ɔso borɔ no. Yes, sure. But what ma se kɛse kurom yɛ yɛ ɔso borɔ no. Yɛ ɔso no deɛ, ɛne ne bepɔ yi so ase yi, ɛna so wofiri Nkran na sɛ ɔɔba yɛ ɔso a, baasi na wofa firi Nkran ba no, dwena se na ɛhyɛ ne mu. Daabi. Edin bɛyɛ na ɛhyɛ ne mu sɛ hwɛ yɛ ɔso. Wofiri Kumase na woba yɔɔso anaa mpo wote dwena ase ne baabi, edin a ɛhyɛ hɔ yɛ yɔɔso. Dwena ase nhyɛ hɔ, ɛna akɛse kurom nhyɛ hɔ, ɛna ama fi nhyɛ hɔ. Ɛyɛ Sɛhwi Yɔɔso, nti din no yɛ Sɛhwi Yɔɔso. Nti yɛnte aseɛ saa na yɛnhunu sɛ sɛsi aha no yɛ regional capital, ɛsa double as yɛka ne sɛn, municipal capital. Municipal no nyɛ bɛtɛ o. Daakye daakye bɛyɛbɔ mpa mpo sɛ ɛbɛduru metropolitan na yɛanyɛ nneɛma yi akwasi, ɛbɛdɛ ne ɛduru hɔ. The way a yɛsisisi dan wɔ kurom ha sei no, Kwasi, ɛnyɛ o layout no nyɛ o. Na baabiara na obi asi ne dan, baabiara na obi asi ne dan, baabiara na obi asi ne dan. At the end of the day no, sɛ bi a asɛm si a, fire service foɔ, sɛbi, obi nkasa asɛm si o, wɔn bɛ da akɔ obi wu. Mesika. Anadwo ana ahomakye a, wɔbɛ dan na wode nipa no kaa bɛde akɔfɛ nipa no. Kɔsi, meka wei in relation to koko dua area mu hɔ complaints a me nsa ka ne sɛ the way wɔn asi asisi dan no wɔ hɔ no, nipa no si dan no a, bi a wɔsi no two rooms bi, three rooms, ne wayɛ garden afa ho. Nti wo pɛ sɛ wokɔ w'asase so a, wonya access nyɛ den ɛnkɔ. Sɛ obi yare wɔ hɔ koraa no a, kaa a wɔde bɛkɔ akɔfa nipa no koraa wo gye sɛ ɛbɔ nipa no abɔ mu ba kwan ho ne apɛ kaa bi de n'atum de n'akɔ. And ɔmo abɔ municipal foɔ no amaneɛ sɛ sei na ɛkɔ so wɔ hɔ. Nti mɛsrɛ municipal assembly sɛ saa problem no a ɛwɔ koko dua area mu, wɔn nhwɛ nsɔfo ma wɔn, wɔn nhwɛ nsɔfo ma wɔn. Ɛna electricity extension so, wɔn nso wɔn hia bi wɔ hɔ, wɔn nhwɛ nsɔfo ma wɔn, because ɛgya adwuma a wɔn yɛ, nipa ho adwuma na Kwasi wɔn yɛ yi o. Nti mɛsrɛ saa na complain na wɔn de maa mi na wɔn kyerɛ sɛ wɔn abɔ municipal foɔ amaneɛ. Nti mɛsrɛ municipal foɔ sɛ wɔn nsom na wɔn nhwɛ na wɔn mmoa, because ɛnyɛ easy, ɛnyɛ easy. Na Kwasi, wa register wo chip dansɛn? Ɛɛ, o de yɛn fa do ntoɔ na yɛn hwɛ ɔkyerɛ ne yɛahwɛ saa asɛm no. Chip ho asɛm de, ɔkyerɛ ne yɛahwɛ. Okay, because nneɛma no bi wɔ no ma ɔde fa do toɔ. Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛka ho asɛm. Eti anapa yi. Ɛnura mehu biribi, menim sɛ bi ahu ɛwɔ sɛ ɛnura tɛm a meba adwuma no, kaa me foro yɛ na ɔtem bi me mehu biribi, but na wowɔ akyire na memete phone bi a na wahu aberanteɛ bi wɔ New Town, yɛfrɛ no Aga. Ade sɛ ɛnura akyi, was it Saturday or Sunday? Dabi, Sunday. Yeah, na na me kɔ no. Yeah, sure. Sɛ onim Aga New Town. Yeah, Aga. Mebɔ n'aba so anɔpa yi kɔsi ɛnura me meba adwuma na wokɔ kwan no, aberanteɛ no ayɛ adeɛ bi a ɛyɛ m'ani sɔ paa. Wɔn saa container no esi New Town hɔ no. Ɔn sɛ New Town wokɔ ɛyi ɛɛ baabi a sawmill wɔ no a wokɔ SDA fo no saa junction no so ɔn sɛ aha container bi si hɔ na ɛno a yɛba mehu sɛ aga te container no so ɛna nkodaa ne mmaa no a yɛbɛtu wira gu no wɔgye wira no a na wɔahwie agu container no mu wɔgye wura no a na wɔhwɛ gu container, which means sɛ bi a saa nnua bi na wɔbobɔ ne steps a nipa no bɛforo ahwɛ gu. Wohwɛ a saa dua no ayɛ dɛn asɛe? Sɛ nsa yɛ so a, ebi a etia nti ɔno mmom aforo te container no so na wɔgye wura no gum. Mebɔ n'aba so. Wɔn sɛ duru baabi a wɔn wɔ assembly man deɛ, but nneɛma no bi wɔ nom a wɔmfa ne nyinaa no nkɔhyɛ assembly man nsa. And menim deɛ nti a na agate container no so a wɔgye wura no gum. Ɛyɛ ade papa na wɔayɛ no, yɛnhwɛ no so na yɛnsua no, but sɛ bi a ɔhaw bi wɔ hɔ nti ɛna ma a wɔtuu saa anammɔn no so a, mɛsrɛ assembly man wɔ hɔ, yɛwura adze kɔ a wɔgama no sɛ wɔbɛhwɛ na ɔno nso wɔbɔ adwuma wɔ hɔ paa na wɔn address issue no, because yɛ ɔso mpuntu ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ma biribi ayɛ fine 2026. Mr. Kase ɔsɛ yɛhwɛ ma biribi ayɛ fine 2026. Adapɛ nkɔmmɔ a yɛde yɛntie wɔn so kakra sɛ wɔwɔ adwenkyerɛ bi a. Na mmom yɛmfa aseda mfa ma ɛyɛ KIT Solutions. Wɔn ɛse wɔn ɛwɔ phones ahodoɔ nyinaa bi a wɔn ɛretɔn wɔn aso yɛ. Wopɛ ɛyɛ iPhone, wopɛ Samsung, phone bɛn na wopɛ, Infinix, Tecno. Don't worry, hwehwɛ wɔn mo. Ebia wɔ laptop ne ho atɔ kyima, wo desktop no nso asɛe. Wopɛ sɛ yɛsiesie ne nyinaa ɛma wo, yɛ upgrade ma wo na yɛde softwares ahodoɔ egu so ɛde ma wo. Fa bra, yɛbɛyɛ ne nyinaa ɛde ama wo. Wobɛhunu KIT Solutions ɛwɔ Dwina ase, GPR to Abrɔsan na soro hɔ ara na yɛwɔ. Yɛne Melcom adi animhwɛ a yɛbɛn Big Brain. Wobɛtumi afrɛ yɛn 0245 4041 40. Ɛma werɛ mfiri sɛ abɔfra no kɔtwerɛ nsɔhwɛ no wantwa. Ɛno nti Smart Effort College se fa no bra, yɛmfa no mfa nteteɛ mu na ɔnkɔ nkɔyɛ remedial na ɔtwerɛ a ɔbɛtwa. Sɛ wopɛ sɛ wotwerɛ ɛyɛ General Science, General Arts, Agric, Business, Home Economics, Visual Arts ɛna Technical Subjects no, yɛkyerɛ ne nyinaa ɛwɔ ɛyɛ Smart Effort College. Yɛsan nso ɛgye mmɔfra from crèche ɛkɔkɔsi ɛyɛ KG4 anaa class 4. Frɛ 0541 639371 anaa 0243 112806. School yi ɛwɔ Sɔmaa kurom, ɛnka no bia na Grace Preparatory School ɛwɔ no, ɛhɔ ɛna wobɛhunu ɛyɛ Smart Effort College. Anapa yi yɛnni nkɔmmɔ ɛ na yɛntie wo nso so wadwenkyerɛ kakra a yɛadie yi, wadwenkyerɛ wɔ ho ɛne sɛn? Hello, number no yɛ 0536304072 anaa 0322296342. Good morning. Good morning, Kayaso. Yes, sir. Bato K2 sɛ hwɛ bodua. All right, K2 yɛntie o. Yo, Kayaso wobɔ dwuma paa na anɔpa yi woabɔ dwuma ma ani agye papapapapa. Na Kayaso ɔman no sɛ ɛtena mu saa tɛn biara yɛnkɔ so o. Because obiara pɛ ne ho anya. Nti sɛ ɛkwan biara fa so a ɔbɛfa so abu ne nua no ɛna ɔbɛfa so. Na na deɛ mo ka na wɔ yi ɛnyɛ GPL2 nko a ɛna ɛyɛ drivers nko a o. Ɛna MTN office ne se nipa mmiɛnsa ɛna abɛbɔ saa charge no a ɛno a ɛno akyi a Freddy ɛme nua baa so ɔkɔrɛsta ne sim ɔmo so nkura charge a ɔmo nyɛ ma no. Nti Ghana baabiara tia asɛ mmerɛ nyɛ adwuma wɔ Ghana man mu na sɛ obi nyi sika a ɔbɛsɛ ɔbɛtɔ charge a ɛsɛ sɛ sim no ɔnyi so bi. Ne saa de yɛsrɛ mo paa mo nti wɔn na mo ma yɛ ɔkɔ yadeɛ ɛkɔ so obi bɛtena atena hɔ saa to anwummere eduru so ama sɛ nkura taakye ti mu ntwa ma no nti kyenkyere a ɔmfiri taakye ɛwɔ mɔdwuma mu hɔ ɔn deɛ srɛ ka yɛ so moyɛ adwuma no a ɛno nso mohwɛ ma yɛn. Yɛda ase Nyame nhyira wɔyɛ. Hello. Hello, me nua Kayaso, good morning. Good morning, sir. Kayaso anɔpa yi, Papa Kumasi na ɔnsa ka no no. All right, Papa Kumasi ma me ntie o. Yo, Pastor Kuma, Chairman Benjamin William Osa, Yewura Bawumia ne campaign coordinator, na ne nkyia Liberty atiefo nyinaa. Kaya so, ɛnɛ wadi nkɔmmɔ paa na nsɛm no nyinaa ne sɛ saa price yi a yɛn nyinaa yɛsu sɛ nneɛma boɔ nkɔ fam no, especially anɔpa deɛ no a wadi no ɛyɛ kaa boɔ no, ɛyɛ nsɛm a ɛdi ka. Kaya so biribiara boɔ akɔ fam o. Sɛ wofo kaa etu kwan a, sɛ sɛ yes, nneɛma boɔ akɔ fam paa. But yɛnte biribiara so wɔ ha, me deɛ especially sɛ yɛ so ha. Sɛdeɛ na aka no kaa boɔ, kaa boɔ. Ɛnna wokɔ Kumasi a, wofi Kumasi kɔ kɔ mmeammea ahodoɔ a, dabi and almost 4 cedis difference, 4 cedis difference. Me 2019 na metwi taxi. Ɛbo a na yɛgye 2019 no, ɛnɛ wohwɛ petrol ne boɔ ɛnɛ no, Ɛsɛ yɛkɔ back to almost 2019 prices. Kɛso ɛyɛ ahokyesɛm, ɛba sɛ asɛm sɛm sɛbi o, ɔman no mu sɛ ɛyɛ mmara, ɛna sɛ ahotɔ bɛm a, yɛn temamufoɔ no, nipa bebree bi ɛyɛ dɛ, ɛnte, na akɔkɔ nipa ketewa bi, ɛyɛ pragya, pragya, from ɛyi yɛfrɛ no sɛ, gyina se to yɛn bɛkyerɛ, pragya de 4 cedis, sisi amino kɛse anka pragya de 2 cedis, 2 cedis, hwɛ petrol, hwɛ petrol, bi yɛ petrol adu. Hwɛ baabi a petrol adu, ɛka yɛ gyina 2 cedis, because sɛ na na pragya agye 2 cedis no, na petrol no mpo yɛtɔ ma no kyɛn saa. Oh, nti yɛsrɛ mpanimfoɔ mfa wɔn nsi ɛfam, especially yɛ MCE, because aboɔ ɛne saa pragya no boɔ no nyinaa no, it is decided by the assembly ɛne GPRTU, ɛna assembly fo mpo na ɛwɔ tumi kɛseɛ paa. Assembly fo na ɛwɔ tumi kɛseɛ paa. Yɛ MCE, yɛpɛ sɛ yɛn maame mo ɛne yɛn aberewa mo, yɛn nuanom mo ketewa mo fo kaa ɛde bɛ school, ɔmo akatua yɛn tu mu. Eti yɛsrɛ sɛ yɛate petrol nso, MCE mu ma driverfoɔ ne pragyafoɔ ntete kɛse kaa no so pa na atemamu no biara ɛho ntɔ no na yɛnyina ɔman no mu. All right. Ɛnyɛ yɛ dɛ. Me nua, Me nua meda Kɛse, ase. meda ase. Hello, good morning. Good morning. Ẹyọ mẹsàn. Hello, Kayaso. Yes, sir. Wakɔla wɔ ɛbɛtɔ da sɛbita no to kada fo nyina continue. Ɛbɛtɔ da, maame ntie o. Anɔpa wabɔ adwuma, Nyame nhyira wo. Na menkyia meankasa me boss me sika. Na menhyira ne paa. Dr. Mahmoud Bawumia ntie bi akyia me nsa so gye mu. Kayaso, nsɛm a woka no sɛnea me sika ka no. Sɛbi nwansena yɛhu ɔmo awia no na adu anadwo ɔmo sɔ no o. Ɔmo a ɔmo gu station, ɔmo ano ɔmo gyina kwan no so bɔ waawa no. Yɛni waawa drivers na ɛni state. Yɛn nyinaa station cars yà register, ɛnna wɔn register car na ɛma ne nyɛ adwuma yà register bɔ ɔhɛ na emu ɛden wɔ hɔ a wɔn abɛgyina kwan no ho na ɔyɛ sɛ yɛatete nneɛma so na wɔatu akɔ fam na sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo tete biribi aso si a kɛyɛ so. Yɛsrɛ first president ɛno obi akyikyiri ne se ɔmo ntete so na adeɛ biara dɔla n'akɔ fam no, ɔmo tete so na yɛn so no, ɔmo a ɔmo nso ntɔɔ kaa no, ɔmo ho tɔ ɔmo wɔ nneɛma bi ho. Yɛsrɛ ɔmo, mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yɛso yɛda ase. Good morning. Good morning. Wo din ne w'asɛm? Ah, Gurumani ɔsɛ ibɔ bra. Yo, kaya so ndara na pa wabɔ adwuma, nda wase. Wabɔ adwuma paa. Na me nua kaya so. Wei no Ghana. Ghanafoɔ. Wɔn hu sɛ wei nyinaa no yɛde bɔ aban akyi. Kwan yɛbɛfa so abɔ aban akyi na ma saa nneɛma nyinaa ba. Ka aban tete nneɛma so. Bibi aba fam, petrol aba fam, bibi aba fam. Na sɛ yɛ temammufoɔ no sɛ yɛde yɛn ho aborɔ a, yɛwie a yɛsa de ahyɛ aban no. Aban no sɛ wei ɛkɔ nyina aban na ɛno de bɛhyɛ no o. Nso aban no so fɔ so sɛ deɛ ɛbɛyɛ a yɛn ho bɛtɔ yɛn no, yɛnsa ahotɔ sɛm bia yɛfa ahokyerɛ wɔn adan na Ghanafoɔ yɛte saa kaya so. Nti ni a metumi sɛ Ghanafoɔ no yɛpɛ sɛ yɛbɔ aban no akyi na ɛnyɛ sɛ aban na ɛnti ne nyɛ adwuma ma owie a yɛte aban wɔ wantoma nyɛ hwee na yɛhwɛ temanfoɔ deɛ ɛyɛ wɔte nneɛma so a wɔte wɔte wo deɛ so, wo so te wo deɛ so, ɔsɛ wo nte so. Kaya so wei bɛtumi aboa man ɛntumi mmoa yɛ nti ne ɔma Ghana da bia yɛbrɛ no. Wo ne Nyame nyɛ adwuma. Thank you. Good morning. Good morning, Kayaso. Daniel. Kayaso, wabɔ adwuma, Nyame nhyira wo ne wadwen pa, wo ne Mystica, Nyame nyɛ mo kɛseɛ, kɔpem sɛ mobɛyɛ kɛseɛ paa. Anɔpa yi, Isaac Asamoah Boadu asan so menkyea no ne 212. Na menkyea bu odi buroni, ɛyɛ Bawumia coordinator, Mr. Esa, ɔbɔ adwuma gidigidi. Kayaso, ɔn, ɛyɛ ne yɛ ka. Yɛ 2024, 2023 mu, dollar no kɔduru 16 cedis. Nanso na nneɛma wɔ fam o. Wei na yɛka a, ɛyɛ NDC foɔ nte aseɛ. Ɛnɛ petrol no yɛn nyinaa hu sɛ aba fam. Anɔpa mehyia NDC wi mommɔ mo nsɛm aban no nam sɛ aban adeɛ na ɔyɛ afa petrol ho. NPP sɛ ame yɛtɔ ne sɛn na edwa boɔ so na ne boɔ ɔden. Aban yi, Nyame adom ɛna wɔahyia yi a ɛma petrol no aba fam. Ɛnyɛ biribi na ɔmo yɛ faa ho. Na mpa yɛ deɛ yɛbɔ taa aban n'akyi because ɔman no di yie a yɛn nso yɛbɛdi yie. Bɛnea nneɛma nyinaa na yɛde yɛ politics. Enti yɛsrɛ aban no, nneɛma aba fam a wɔhwɛ sɛ ɛbɛba yɛ bɔtɔm. Wei nti na yɛte yɛn to aba ma Alhaji Bawumia. Yɛsrɛ delegate, yɛnkae papa no ne nimdie ne n'ahofama na yɛnto aba ma no. na ɔmmɛdi Ghana nim na ɔmmɛma Ghana mmabunu nyɛ adwuma nyɛ. Ɛnnɛ wote wo fie wo health insurance wo renew wo wo mforo kaa. Ɛnnɛ duro center na aguo yi. Bawumia ba a duro no bɛsi ayɛ adwuma ɛma nɛɛsefoɔ ho atɔ mo. Obi hwɛ ɔto mogya a obenya bi. Wei na yɛhwehwɛ wɔ man no mu. Enti yɛnkae Bawumia na ɛnto aba ma no. Alright, Wo ne Daniel, Nyame yɛ me nso adwuma. meda ase. Nyame nhyira wo ne wo so w'adwenkyerɛ. 0536304072 0322296342. Good morning. Morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm. Hello, good morning. Good morning. Hello. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm o. Yo, mpakyɛ phobia woman ni. Okay, phobia woman. Nyame nhyira wo. Yɛn sɛ ɔma ahoɔden ne nkwa tenten mo abɔ adwuma. Amen. Nhyira wo. Sɛ sɛ yɛ ɔno yɛ ka ɔnyɛ ma bibi akɔ. Sisi a ɔmo sɛ ɔmo te so so ɔmo tɔn te so. Yɛtum nne yɛ a yɛ abɛn sɛ nne yɛ a mo ma mfafa so na ɔmo atum. Ade na mo yɛ sa. Ɛbɔ ne saa na mo gye. Woyɛ sɛ nyame bɛbisa mo. Nyame obiara bɛkɔ akɔbu ne nkontaa sɛdeɛ n'adwuma teɛ. Nti wɔn nnyae. Sɛ atumanfoɔ nneɛma na wɔatete so no, wɔn ntete so. Wɔn ntete so na wɔyɛ na aban aban yɛatete so so a mo nso nte so. Yɛte na wɔn na nneɛma ewiase ɛnkɔ so no because yɛ man Ghana yɛ yie. Aborɔ ne bɛyie na ayɛ yɛ. Nti wɔn tete nneɛma nso ma nneɛma no nkwasi a mesɛ mekɔtɔ mo yɛate so a obi bɛtɔ a ma me nsa so te no kɛseɛ. Ɛgyina no yɛtu no so a ne matu. Na mo deɛ monyɛ saa. Mo de biara ne mo atu. Ɛnso yɛka sɛ mo nte so a mo nte so. All right, Phobia woman. Hello, good morning. Good morning, Mr. Kayato. Yes, sir, Mr. Apala. Clement Apala, Jekojeso. I'm in too. Kayato, ma mentia na mentia adwumawura. Na mentia Ebenezer Nyame Kojeso Kogokom New Site Assemblyman. Na menda wase na kakra mpɛ sɛ meka ne sɛ amayasɛm no yɛpɛ sɛ ɛyɛ ɔman no yi a yɛngya mewɔ party wei sɛ party bi yɛ adeɛ no sɛ ɛyɛ a yɛn nyinaa yɛnka mmom na yɛnka n'akyi sɛ ɔman no yɛ tim na yɛn nyinaa yɛdi yi a yɛmfa so a na yɛanya sɛ wowɔ npp na sɛ ɔman no ahokyerɛ wɔ hɔ a ho bɛkyerɛ wowɔ ndc na ndc te so na ahokyerɛ ahokyerɛ na sɛ yɛn nyinaa yɛte ɔman no na npp fo na ɛwɔ so meme ɛyɛ ndc na npp wɔ so na mehu tɔ me a dɛn nti na wɔsɛ mesesa no obi bɛba na nsɛm saa yɛfrɛ moma yɛnyɛ ɔman no yie yɛnyɛ ɔman no yie a masa yɛa na ɛhu bɛkyerɛ yɛn asɛm a mokae lɔfɛ yi mefiri bakwae ɛba ne sɛ sɛ abɔ mo bakwae ɔmo ɔmo faa me na na ɔmo sɛ ɔmo agyem 26 mankasa o medu yɛ na na mema no 15 ɔsɛ ɔnye mɛ masa ntɔkwa ɛwɔ station ɔde wo nkwa na wotɔ fuel ɛde ntina awia ayɛ 15 sis na aduru anwummerɛ a wogye me 20 sis mante ama no koraa nti megye me sika ɛde kɔɛ yɛserɛ yɛn nyinaa yɛyɛ saa ɔman no na ɛsɛ no ɛnto ɛbo na ɛnkyekye ɔman no obiara fa koma pa sɛnea ɛbɛyɛ apɛpa ne nneɛma a ɛsɛ na ɛfata ne yɛmfa nto ɔman yɛmfa nhyehyɛ na na ɔman no yɛ yie awie bɛgye wie na wie agye wie na wie agye wie a mata ɛmmoa ma ɔman no nkɔ baa ayi General Chairman ɛba akyɛ ne nkatua ɔba gyina ase a bɛyɛ tu 12 o'clock ntumi srɛ ɛne sofoɔ ne ɔman a ɔman mapa bia no ɔmena mɛsia no bɛyɛ 12 o'clock no mu. Yeah, that's it. Thank you. Hello, good morning. Good morning. Ajampacho Udin Wasa. Bàtà fúlẹ̀ mi Joe. Joe, mami tí o. Bàtà o, ẹ̀dá ma sinú bàtà máa fa àmọ́ bọ̀ káyọ̀ so. Mo gu so ayɛ bɔ dwumaden na yàmi bɛ hyira mo na deɛ mo hwehwɛ nso ɛmɛ ma n'aba mu. Bɛma kwan a wei so akyɛ MC Honorable Jesse ɛma yɛakyɛ MP ɛma akyɛ Chairman Boy ɛne panyin party mpanyinfoɔ nyinaa bɛka kyerɛ NDC foɔ sɛ ɛnɛ national time ɔbaa nti obi amra. Na Ghana nankasa no sɛ yɛamoa yɛn ho a obi afiri baabi amɛboa yɛn ho because yɛ a yɛte ɔman no mu nankasa ankasa no bɔne bɔne ankasa ankasa wɔ yɛ tirim sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛbɔ bi di bɔne nti no nnipa bɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ ɔho pɔtɔ baabi aduri abɔ fam paa sɛ wɔn plaso ɛdeɛ plaso pɔtɔ no aba fam nti nyɛ wa wo pati no a wɔwɔ no nti na adeɛ no yɛ a wɔbɛka sɛ ɛnyɛ yɛserɛ ma yɛnyɛ ɔma no yie sɛ temamufoɔ na meyɛ anwe sɛ bi a pati no a mewɔ no nti no papa korɛ kɔ a mɛka sɛ yɛ bɔne na na mokɔ so nyɛ adwumaden na MTN office wɔ no mo kyɛk wɔ ma yɛserɛ mo a mate yɛbɛdi ho dwuma mpanyinfoɔ no yɛ no mate yɛbɛdi ho dwuma. Thank you. Hello, good morning. Good morning. Mepakyɛ wo din ne w'asɛm. Mpakyɛ kasa bi tio. Kasa. Ɛɛ adarafoɔ no nea wɔn yɛ no ebi wɔ hɔ a obi atɔ ne kaa ma no nti ɔno ara kɔgyina nso na ɔgye sɛ kaa no na ɔde ayɛ ne sɔfo ani anaa ɔde asɔfɛ ne ma nti na wɔn yɛ saa no sɛ nipa n'ankasa na ɛwɔ ne kaa ɔntumi yɛ saa wɔn a wɔn ni kaa no na wɔn yɛ saa nɔɔma no nti wɔn hwɛ ne yie. Meda ase na wo nso wo deɛ. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Hello. Yeah. Good morning. Hello, boss. Good morning. Mpacho Odin. Odin the mic. Okay. Mickey, my you. Eh, boss. Wofiri Dwenase ɛreba Asikafo Amantam a, fare no yɛ 2 cedis. But ɛnya bɔ firi from 7 pm ɛkɔ 5 cedis. Ɛyɛ pagyafo. Ɛyɛ very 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 bad. Ɛna moreover, the last time me frɛ car from Dwenase to Bibiani, I know the fare to be 35. But still wɔn gye 40 cedis. Ɛno nso so me mo mo mente ho asɛm biara. Okay. Mickey, per the explanation given by the GPRTU chairman this morning, sɛ obi ɛgye wo that exorbitant fare na just pick the car number and then report to the chairman. The last time me a me send you details of a driver, ɔgye me fare of 40 cedis, ne car number ne ne bibia, but mante any bia bi. What the kɔma ahwan? Me me de brɛ mo station me kai me boss Mr. Car. Wo send ma Mr. Car? Yes. Ah okay. Ɛne mante ho hwee. Mpatwo yi. Ana me pɛ sɛ another time so so mɛsrɛ mo ECG foɔ ɔmo charges of especially yɛ a yɛyi postpaid no. How wɔn calculate wɔn wei sei no mesrɛ mo next time mo. Yɛhwɛ na yɛmfa nsi wɔ ha yi. Mystica, yɛnsɔre kakra bɛn na wode gya yɛn? Eh, Kwasi, me sɔre soɔ no deɛ meka ne sɛ mɛsrɛ wo sɛ wo ne MTN manager san bɛkasa because this sim replacement no ɛyi no ɛyɛ issue. Last week na mete kaa mu na woman bi kasa wɔ taxi a mefa wɔ dwena sɛ na mede ba adwuma mu. Sɛ wɔkɔ register ne sim akɔtena hɔ since morning. Eduru ne so na wɔn register ma na wɔn sɛ okura yam phone. Okay. Gyaagye sɛ wɔtɔ ɛyi eh, smartphone ansa na wɔn register ma no nti atɔ de sɛ ah deɛ woman yi kan yi deɛ na ɛtwetwe ma so but man fa anya asɛm ɛne sɛ anɔpɛ wɔn sɛ calls ɛba no ɛba no nti. Mɛ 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 mɛfrɛ Sam Ɛho na hia. mɛ ne no akasa. Sɛ smart sɛ ne kwan sɛ yɛ use yam na wɔn mi hu. Ɛbɛ mu sɛ after sports mɛtumi ne no akasa I will do that. Yeah ɛho hia ɛwɔ Meda sɛ ase. wo ne ne kasa. Meda ase. Me so meda ase. Thank you. Mystical Wonders ɛna yɛtee ne nka no ma menkɔ Professor Professor Doctor Doctor Dawood Afriyie ɛhɔnom. Eh, Prof, good morning. Good morning, sir. Ɛtsɛ. Boss, I'm doing awesome this morning. Thank you. I mean, okay, boss, you are looking gorgeous. Thank you. Yeah, very. This English. Very. Is astonish a good English? Astonish. Yeah. Yes, a surprise. Okay. You are astonishing me this morning. I've astonished you. Yeah, this morning. Why? Because I saw you this morning coming to work. And then they're surprised. You know? Bugatti. Yeah, bosses of the bosses. Good morning. Boss morning. That is a boss. Vimy, yeah, yeah, no Thank pay. you. Thank you. Thank you. Mr. Osi, you okay? Oh, very, very, very. That's, how was your weekend? Oh, not so bad though. Yeah, bad, It's been oh. all of traveling, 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 traveling. So we, what's that to guy? One call with you. Every weekend is travel. One call with you, man. Yeah, every Boss, weekend. if you find uncle with you, One call with you. Oh, go Travel, ahead. travel, travel, travel. Oh, Don't yes. talk about it. We You can see, go ahead, man. Every weekend, every weekend, he's supposed to meet his business partnership. Oh, oh, boss. Hold on, hold on, hold on, first you. Yeah, yeah, yeah. Business partnership. He said, "Casio." He said, "Cadillac." But me call me say me busa. Check. Na oton cars na ma ye. Yeah, he said Cadillac. Ma hwe wo twa inside wo twa Yeah, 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 car yeah, no yeah. ti apopa. Sa wo nyin bucket wo. You see, Boss ankasa se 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 taxi wo because the inner part. Yeah, na no easy. Oh yeah, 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 yeah. Oh yes. You see, he cut the inner part, the outer part, the side part, the front and the back part. Enye car of nketewa the o. car. Buzzing. What the name of the car? G-Wagon. G-Wagon. No, boss wa kan kre. Yeah. Hey, easy. The boy say the na wo deal. Wa you so na Oh, okay, car dealer. Menye car dealer. Enye common za o. Yeah. Enye common. New car dealer in town. They say na make from now onwards na better start taxi o. Mo ama mi o. But that me come in town just start. Yeah, yeah. Ah, they call the come come na dem say. Me ko boss akwa ko first start am ko PH am ade si. Say the easy It's a car dealer. dealer. Emunu dwan. Yeah, it's a dealer. Boss na that saying. Yeah, yeah, yeah. Maybe. We can do some contribution. Tie. Oh, Oh, yeah, yeah, yeah. Kaa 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 Why why na nka why na ɛtɔ ama Bugatti no? Oh, Ɔno ɔno ana ɛtɔ. saa yie ni nti. Metɔ afa nkɔfoɔ bi. Metɔ de afa nkɔfoɔ. Yeah, yeah, yeah. Twa ne brutal. Yeah, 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 yeah. Nti mede nkɔfoɔ bɛgu ma From kɔ ha aba. to Kumasi na ebetumi anya bɛ 2 hours. Sure. Nyɛ kwan na ale gugugugu anka 2 hours ebedu. Bɔs ne dɔɔso anaa? Mmea na betwi. Wo dɛ yɛ Ɛdɔɔso ɛdɔɔso. Wobɛyɛ sports, wobɛyɛ sports. Cars. Na mi ahyira ɔsɛ mi kan. Oh, yeah. Wobɛyɛ Ɛbɛ sports. sɔ taxi every morning. Anuma ohun garage no. Dabi. Oh, okay. Because Wosu wo kasa o. Ɛnɛ tí wọn akɔ post yɛ. wọn post Mi yɛ. postu garage. Ɛna o viewers dɔɔso. O post garage no. O post garage Anuma no. 2 hours o yi firi hɔ. Cars bɛɛ cars mi hɛ mi kan kura mi nya bɛ 25. O sɛ de wo. Ɔyɛ nipa ketewa o. Ebe ebe nye sɛ ni wo sɛ deɛ ni Ya ɔba a ɔba no ɔkyerɛ gyina kwan sɛ ɔgyina car ɔpɛ taxi. Ɔhyɛ da. Ɔhyɛ da. Ɔsikafoɔ no saa na aborɔfo mu ɔna afa bicycle mu. Fa mi tutu yi anɔpɛ. Yeah, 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 yeah. Daddy, oh, daddy. I'm placing you where. Ɛyɛ boss. Aha Bugatti. Boss. Asoma si. Ɛɛ Pragya. If sɛ wokɔ KIG hɔ na wokɔtɔ adeɛ a sɛ KIG hɔ yɛ price nti wofo Pragya nso ɛno nso yɛ dɛn? Ɛnso ne price. Ɛɛ nti ɛno nso ɛno na yɛ dɛn? Sisan Sisan. yɛn ti ase. KIG KIG hɔ wokɔ hɔ a nneɛma boɔ no ha ɛno na yɛfrɛ no price. Yeah. Wofo Pragya nso a ne boɔ no nso yɛfrɛ no sɛ. Sɛ yɛ fɛ. Ɔsɛ sɛ nyɛ sɛ fɛ yɛ. Pragya fɛ. Bɔs sɛ ne ka kyerɛ wo na wei de ne ka bɔs ne ka kyerɛ o bɔs sɛ sɛ ne o yɛ ko ne yɛ kan yɛ yɛ ka kyerɛ o yɛ si yɛ ɔde fɛ sɛ fo o nyɛ yɛ ka kyerɛ o sɛ yɛ sua Ɛnɛ yɛ yɛ twa da. yɛ ka kyerɛ o ne yɛ ka kyerɛ o sɛ wiki nkwa deɛ ni problem ɔsɛ ɔka yɛ Wonim dɛm sɛ ɔyɛ sɛ nkɔ de yera yɛ ɛɛ adi fɛnfa koraa. fɛnfa fɛnfa Ɛyɛ fɛ. sɛ adwene mu abie Yeah. o de to ha ne atamatoa Ɛn sɛ woforo ɛyɛ woforo. Yɛbɛfa ama explanation koraa ka ho. Yes yes yɛ kyekye sɛ woforo moto ah woforo moto koraa sɛ moto nso ɔde yɛ ɔde yɛ commercial ɛyɛ fɛ moto fɛ okada fɛ. So this year 2026 day. Yes. Every day. Yeah, every day, is China, yes. Every o o o mo kan sɛ every day is a great day, right? Yes. Yes. Ɛwɔ ɛwɔ Rocky. Ɛno ne yɛ Rocky. Nti wei de every day is a twa day. De bia. De bia. De bia. Sɛ de yɛn srɛ ti every day bia. Sɛ sɛ yɛ ni yɛ ni ti da wɔm. Yes. Yo, mo ne ti da wo mu. Eh, yeah, yeah, yeah. 2026 no O yɛ no no ti da dɛ. Ne tɔn ka se bɛ hyɛ aseɛ nɛ. Yes. Yɛn na Ɛne yɛ yɛ Ah ne ne o ne. yɛ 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 yɛ. Ana ohun sɛ question. Ɛ bɛ foro do bɛ di adeɛ fo sa adeɛ deɛ. Ade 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 ba. O de adeɛ foro do deɛ. Because ɔsɛ wei ni sɛ no. Ɛnɛ wɔtwa o. Ɛnkane na ɛnkane na nkɛ den paa ɔbɛ ne yɛ sua adeɛ du sɛ. Yeah. First na First na nkɛ jima yɛ paa. Kɔbɛ yɛrɛ yɛ adi ɛna anamɔ etu akosi ada omi ɛsɛ yɛn ne ehu no. Ebitwa. Bɛsɛ omutu kosi akora ebi mutu omutu. Ebi mu. Mese sɛ omutu a bɔbɛ ɔmo sɛ ɔmo ani ɛte hɔ. Ɛɛ Yes. Anamɔ tu a bɔbɛ ɔmo akɔsi no ɔmo ani ɛte hɔ. yɛ This year no baga wire. Yes. 2026. Brutal. Hwɛ. Na obi a ɔba na buku tie no ɛde Hwɛ. ɛni esua bɛka sɛ yɛ kɔtwɛ mɔ. Obi a yɛ kɔ Okay, let me classes ask you wɔ another question. obi aha question Dabi baako sɛ pɛ ɔsɛ tɔre no. de biara baako obi a yɛ kɔ classes ɛwɔ apes remedial boss hwɛ this year ɛ de bi a one question Ɛ bɔ one question. de bi a one Nti ɛnɛ ɛnɛ mo twa. ana yɛ twa Ɛ. ɔmo akinto hɔ Nti ɛnɛ mo mark nto hɔ. ana yɛ twa ne Ɔkyena yes yɛbɛsi yɛ mark ato hɔ. and this year no phone collect Ɛɛ dabi dabi sɛ This yɛ year, ni bɔ yeah. sɔsɔrɔ. Na sɛ rules of the game deɛ ɔhɔ. Dabi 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 no da wɔ la. Yɛ Dabi amendment. dabi Mo na mpɛ sɛ mo sesa na. Yɛ Dabi amendment. this year Dabi, deɛ dabi, this year deɛ phone bɛ gu yɛn anim na. Yeah. Nfa phone bi angu w'anim. Oh. Oh. Na sɛ wɔyɛ meka yɛ phone na w'anim. Ba Yeah. meka. Ah, ɛna sɛ ɛno na ɔbɔ no, nti ɛyɛ ahwɛ Eti so. bɛ phone ne bɛ bi twɛ yɛ Ba phone sɛ so. phone egu aso nso ɛno nso ɛsɛ hwee. Ah, nti Ah, ɛdɛ anim ah, a na ɛdɛ anim so a na ɛyɛ Eh, just ɛboa. in breaking news Aha, ba breaking news. ne yɛn ho na yɛ dɔɔto Yeah. But yesterday too was a great day Oh yeah yeah yeah. for Senegal. Oh sure Yeah. sure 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 sure. sure, sure. African football no no na ne mu ɛdɛ paa. Guy no kɔ hyɛ goal fɛ sɛ guy Brahim Papa Diaz. Gay. Papa Gay. Yeah. Aro hyɛ goal no. Yeah. Yeah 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 yeah. Ɔyɛ adeɛ Ɔyɛ paa. strong. Wa wɔno wɔma Thomas Partey nya bi mmɔ ɛwɔ Villarreal. Ah, saa boy na. Yes. bi so mu. Akwadaa no yɛ super. Wɔyɛ super. Na ɛno ɛyɛ kade nka ɛnum gu ase wɔ wiase. Nyɛ de referee kɔ yɛ yie. Referee kɔ gye penalty. Etia Senegal yɛabɔ game no awie. Senegal fɔ se yɛ mɔ bio. Ɛka de nka ɛmɔ bio mu boss. Basɛ na ɛyɛ Sadio Mane. Sadio Mane. Ɛka wɔn nyinaa down. But buga wɔn sɛ politics nka ɛhɔ na nkɔmɔ te aseɛ bɔ ya nka akoa no bɛhyɛ. Ɛhɔ na nkɔ bɛhyɛ. Wɔn kɔ home so no. Yes. Wɔn kɔ home so na confidence bi hyɛ mu. Yɛ kasa no. Ɛnna Diaz bɔ sɛ ɛno. Yes. Ɔkɔbɔ panenka. Ne kipa na mu kipa na ɔkyɛ no kɔkɔɔ ɔte sɛ ɔba ama ne ba no. Ɛnna mi sɛ ah na Diaz ɔyare ana. Dabi saa bɔɔl no saa na ɛbɔ no. Panenka bɛt ɛno no nim bɔ a kip wobɔ pɛ kipa bi abɛto no ato atwene wosɔre ba wɔn fi bɛbu bɛwɔ ahunu bɔ. Ba kipa no amuvu o. Ɛwɔ muvi. Babu kɛ ɛno ano ɔbɔ yɛ no. Ɛwɔ muvi. Gye sɛ kipa no amuvi. Amuvi. Wɔn kipa no amuvi but. N'afim na kɔ fam. Sɛ ɔhwɛ technique na ɔde bɔ de saa na ɛbɔ no. Ba kipa no amuvi. Na ɔsɛ wei deɛ ha yi na megyina ɛbɔ me ɛmmɔ me. Na ɛbɛtɔ ne nsa. Na ɛbɛtɔ ne nsa na sɛ adwuma no asi. Ba boss ɛyɛ lesson wɔ nipa abrabɔ mu. Anadwo na na mehwɛ manhwɛ bi na mete kaa mu ti anadwo no. Oh okay okay. Na na mehwɛ replay no. Oh okay. Na sɛ ah na de akɔ na adwene nyɛ adwuma. Oh yeah. Sɛ planet ne nsɛm wɔ ho dodo. Amanfoɔ ano wɔ too much. Okay. But ɛnyɛ uh, bad. Mm, yes, ɛnyɛ bad. Na bɛ na Ghana fo ɛbɛgye bi bɔ sɛ ɛbɛkyɛ o. Ɔmo sɛ ɔmo gye bi deɛ sɛ the last time ɛgyina wura ne yawo 82. Wo sɛ hwan na bɛgye? Ghana. Bugatti why ready? Oh. That's ready. Ara ɔbɛma gu. Oh. Boss. Na sɛ eh, 11 years ni ase yɛkɔ yɛkɔ final 2015. Wogye. Yɛkɔ final. Wogye. Ɛna tuo tiɛ no sɛ yɛsa kɔ final. Yɛanye. But ɛno a mehu adeɛ bi. Morocco foɔ wɔn wɔ problem. Saa. Pride ahyɛ wɔn ma. As ahantan. Yes. Yeah yeah yeah. Edwɛ. Ɛnna for sure. Ne ahomasoɔ kankan. Yeah ɛnna for sure. Mm. The thing sɛ. Ɛno nti na wɔn lusu yɛ no because wɔn sɛ wɔn amfa respect amma ɛyɛ caf. Mm. I remember time a wɔn sɛ football. Mm-hmm. Wokɔ tournament sei a baabi a ɛyɛ ya wɔ mu paa ɛyɛ second place. Mm. Yeah. Baabi a ɛyɛ dɛ baako ɛyɛ third place. Mm. But second place ɛyɛ ya paa. Sure. Na wadi second wogye wo eh, medal no bi a ɛwɔ sɛ wokɔkɔ gyina Diaz no so. Yeah. Na wokɔgyina wokɔgyina ɛhɔ nom saa eh, podium no podium no ɔmo ayɛ no yeah. wakɔ akɔgyina hɔ na nea ɛwɔ sɛ ɔmo ɔmo gyina na ɔmo nyinaa ɔmo kɔkɔ gyina nkyɛn. What is that? Si sɛ ɔn sɛ. And happen in football. Yeah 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 yeah. Ɔmo ɔmo ɔmo. Saa na ɔmo ɔmo adwene nyinaa ne sɛ. Ɔmo bɛ gye. Ɛkwan bi ase sɛ ɔmo gye because so many years. Adan. Nti ɔmo anya no. Na ɛsɛ abufuo aba. Bɔɔl nankasa ɔmo bɔ koraa ne nsɛm pii. Referee no koraa boɔ ɔmo bebree still na na adeɛ no nfa. Bɔɔl kyen sɛ ɛɛ ɛyɛ ɛyɛ saa North Africa fo saa na ɔmo teɛ. Ɛwɔ sɛ ɛsesa. Saa na ɔmo teɛ sɛ sɛ wohwɛ Egypt a sɛ Egypt ɛɛbɔ competition bi a ɛhyɛ mu sɛ wɔsɛ wɔgye te wangye a wɔbɛhu sɛ wɔyɛ something different eti North Africa deɛ bɔɔl sɛ sɛ wonya akwanya akɔ North Africa pɛn a that's how they behave most at times ɔmo nfa respect ɛma others. Because mema kɔ Libya pɛ. Yeah, minim, minim. Eti saa na ɔmo teɛ. If sɛ sɛ obi a obi a North Africa ni sɛ ebi a obi akyerɛ obi a ofi South Africa a ɔndwen ho. Ohun sɛ ɔyɛ unique dan wo na ɔno wɔyɛ dɛ. Wɔn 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 hyia Europe nso a wɔn yɛ mpɛtɛ o. Ɛɛ sɛ na sɛ. Ade ni bi ɔtɔ sɛ kan. Ɛɛ aborɔfo ntafoɔ no. Yɛ bɔ wɔn de adwuma bɛ ma wɔn yɛ nfa ma wɔn. Yes. Wɔn yɛ wɔn sɛ wɔn ne aborɔfo no yɛ pɛ. Wɔn ba ha so wɔn sɛ wɔn yɛ aborɔfo. Ɔyɛ buroni wɛ. Ɛ o sɛ wɔn yɛ North African fo no wɔn sɛ edu sɛ Morocco fo kora wɔn sɛ wɔn abɛn Spain na wie nti wɔn deɛ. Wɔn kura ni ɛpam wɔn. Wɔn twɛ nsuo nɔ. Wɔn bu wɔn akɔ. Wɔn sɛ dɛ masa wɔn ntena mu kurom nka wɔn ba wɔn ba bɛ tena yɛn. Yɛ wɔn deɛ. Wɔn deɛ wɔn still na wɔn de so wɔn wɔn sɛ wɔn yɛ ayi Europeans bɛrɛ nti sa. Wɔn deɛ North Africa fo deɛ. Ɛɛ. African Europeans. Yeah, African Europeans. Mo wa na mo yɛ gaga mo kɔɔ so a. Yes. Ɛfa mo nyɛ hwee. Yɛ na mo twi yɛ so. Oh, yeah. But uh, to be honest, sɛ wohwɛ uh, continent a uh, ebi a West Africa ne other other continent wɔ Africa no sɛ wohwɛ ɛ kɔn ɔmo a ɔmo asɛl Africa paa yɛ West Africa. Yeah, West Africa, sure. Because sɛ wohwɛ a Morocco ho ana ɛbɔ ne din Morocco yɛn ni obiara sɛ Brahim Diaz nkoa na Egypt akwa ɛna some years ago yɛn nya Abu Trika Abu Trika kɔ no yɛ local based player ba yɛ ka wɔn a wɔn sɛle ɛyɛ Africa paa wɔ wiase a Nigeria Nigeria Ghana Cameroon, Cameroon Senegal Burkina yeah. Burkina Faso koraa no na nsɛ yɛn hwɛ nea ɛdi a wɔn president kwampɔn nso eputi up wɔ wiase. Eti yɛka wɔn a wɔn sɛre Africa paa wɔ wiase a, North Africa fo wɔn nka ho. Ɛba football a, ɛba everything. Mm, tum, to show. Onim sɛ ɛde abɛdu baabi nkurɔfoɔ ɛpɛ dwom bɛte. So buga. Boss nie. Anɔpɛ yɛn kɔ yɛ di mɛ. Yàtí a ne deɛ yɛ twa. Ɛne yɛ twa da. Yes. Yɛse yɛde akodeɛ mu nsɛm no ɛde ba kim sɛ na ɔtwa wieɛ ɛtumi ɛto twa no yɛde ba na yɛhwɛ sɛ the results no ɛnso kwanu a Ghana Premier League ɛne Saturday ne mɛgye nneɛma ɛnso pɛ tumi akɔ ɛti noa ne Saturday games a ɛto twa no nsɛm pii ɛnso de ba na nneɛma nso atumi ayɛ kama bugatti buga nso na fisa no nso bɛtumi da bɛn na yɛhwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ na 20 ɛyɛ 25 a ɛkyɛ sɛ afkɔ nyame adom ne nyinaa nso atumi akɔ na wie ɛti yɛde ho nsɛm nso bɛba na yɛhwɛ sɛ nneɛma nso bɛtumi akɔ on Saturday Premier League no ɛyɛ Manchester United nso hyɛ team a yɛfrɛ Man City ɛka mmienu a ɛyɛ Man City team no ɔmo nso ɔmo ntumi ante ɛyɛ Chelsea team no nso te ɛyɛ team a yɛfrɛ Brentford bɔ no ɛka mmienu a ɛyɛ Brentford nso ntumi ante yɛnya Leeds United ɔmo hyɛ ɛka baako ɛma Fulham ntumi ante Liverpool against ɛyɛ team a yɛfrɛ Burnley game no ɛkɔ ne 1-1 draw Sunderland ɛhyɛ ɛka mmienu a ɛyɛ Crystal Palace nso tɛmu baako. Tena yɛnya hɔ a ɔmo hyɛ ɛka baako a ɛyɛ Bayer Leverkusen nso antumi ante. Yɛnya Wolfsburg ɔmo ne bɔ baako a yɛfɛ MC Helden game no ɛkɔ ne goalless draw. RB Leipzig ɛhyɛ ɛka baako. Bayern Munich bɔ ɔmo yɛ ka nnum a ɔtim sɛ yɛ 5 goals ɛna Bayern Munich team no nso tim sɛ wɔyɛ Saturday games ɛwɔ German Bundesliga. Yɛnkɔ Italy, Udinese akin team a yɛfi Inter Inter hyɛ ɛka baako a Udinese antumi ante. Napoli hyɛ ɛka baako Sassuolo antumi ante. Ɛyɛ Cagliari hyɛ ɛka Sevilla antumi anhyɛ bi. Ɛnfɔte ɛkɔ bɔ ne ɛka baako wei so na ɛyɛ shocking results ɛna no ɛtumi pie wɔn na Getafe nso antumi anto tena ɛma Valencia ɛkɔ hyɛ ne ɛka baako. Atletico Madrid ɛhyɛ ɛka baako a Deportivo Alaves ɔmo ayɛ ntɛmi ante. Yɛnya Celta Vigo ɔmo hyɛ ɛka mmiɛnsa ɛma Vallecano nso ntɛmi ante. Yɛnya team a yɛfɛ no Real Sociedad Oreo Eintracht Gas Sobe ɛhyɛ ɛka mmienu Mainz ɛntɛmu baako Nantes ɛne mpɔmɔko a yɛfɛ Paris FC Paris FC hyɛ ɛka mmienu a Nantes ntɛmi ante. Ɛne this year ɛyɛ Paris ɔmo fam yie paa ɔbɛka yɛ Coupe de France ɔmo yi PSG ɛne firi mu ɔmo asan nso atɔ so ne ɛkyɛ sɛ 1-1 draw ɛne mpɔnkɔ ɛfɛ Lyon ɛnso sɛ Kevin Brest ɔmo so no ɔmo yɛ ntɛmi antɛn ɛpɛnti a ɛno a ɛnso timi to twa ɛna mete wɔn asɛm ɛnso teɛ ma wo ɛwɔ twemadeɛ nso ɛne no pɛn yɛ ɛnya nsa nkɛkyɛka na maame nfa nto twa ɛne Lens ɛna ɛda first ɛwɔ French Ligue a wɔn wɔ 43 points. Paris Saint-Germain ɛtɔ so mmienu ɛwɔ 42 points. Olympique de Marseille ɛtɔ so mmiɛnsa ɛwɔ 35 points a Lyon ɛtɔ so ɛnan a wɔn wɔ 33 points. Wei ɛyɛ French Ligue a wɔn nso wɔn league no na ɛsɛ table first five a ɛna mɛte wɔn asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie nso ɛna bɛyi ma yɛnkɔ Italy na yɛntwe ntadeɛ Serie A wɔn nso wɔn table no na yɛnhwɛ sɛdeɛ nneɛma nso kyɛ wɔ Italy na yɛmpiapia so na yɛnkɔ mu saa na yɛmmra ɛseteɛ ɛna mentɛm a ɛwɔ dwumadi so na German Bundesliga sɛ ɛwɔ tɛm bia ɔmo na ta first Bayern Munich ɛwɔ 15 points. Hey masa. Na deɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ Dortmund, wɔn wɔ 39 points. Nti in between Bayern Munich ɛne team a yɛfrɛ Dortmund no ɛyɛ 11 points in between wɔn. Nti wo team sɛ Bayern Munich no, ɔmo nkyɛn gyina wie yɛn panyin Ali bin Lamsika wɔn.